Samuel nwoma edi kan ti aduonu miɛnsa. Na wɔka kyerɛɛ David sɛ, hwɛ, Filistifo ne Keilah reko, na wɔrefom awiporowbea fa. Na David bisaa Awurade sɛ, menkɔ nkɔkum Filistifo yi. na Awurade ka kyerɛɛ David sɛ, kɔ na kɔkum Filistifo no, na gye Keilah. na David mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, Yuda ha mpo yesuro, na nka ntom sɛ yɛbɛkɔ Keilah akɔ ne Filistifo dɔm ako. na David kɔɔ so bisaa Awurade bio, na Awurade buaa no sɛ, sɔre sane kɔ Keilah, na mede Filistifo no merehyɛ wo nsa. ɛna David ne ne nipa no sii mu kɔɔ Keilah, na ɔne Filistifoɔ no kɔkoe, na ɔkaa wɔn mmoa fae, na wokum wɔn ekum kɛseɛ, na David gyee Keilahfoɔ. Na Ahimelek ba Abiatar redwane akɔ David nkyɛn Keilah no. Na asɔfotadeɛ no kura no, na ɔde sane kɔe, na wɔkɔka kyerɛɛ Saul sɛ, David aba Keilah, na Saul kaa sɛ, Onyankopɔn reyi no ahyɛ me nsa, na wato ne ho mu, sɛ wakɔ kuro a ano wɔ apono ne adaban mu. na Saul ma wohyiaa ɔman no nyinaa sɛ ɔrekɔ ɔsa, na wɔsane akɔ Keilah akotua David ne ne nipa no. Na David huu sɛ Saul rekyere ne ho sabɔne no, ɔka kyerɛɛ ɔsɔfoɔ Abiatar sɛ, Fa asɔfotadeɛ no bra. na David kaa sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn, wako ate no ampara sɛ Saul repɛ aba Keilah, na minti wabɛsɛe kuro no. Keilahfoɔ de me bɛhyɛ ne nsa. Saul besane aba sɛdeɛ wako ateɛ no. Awurade Israel Nyankopɔn, mekɔtɔ mesrɛ wo, ka kyerɛ wako ɛ. na Awurade kaa sɛ, Obesane aba. na David kaa sɛ, Keilahfoɔ bɛyi me ne me nipa ahyɛ Saul nsa. na Awurade se, Obeyi wo ama. ɛna David ne ne mmarima a ɔbɛyɛ 600 no sɔre firi Keilah, na wɔkɔɔ baabiara a obetumi akoro. Na ɔkɔka kyerɛɛ Saul sɛ David adwane afiri Keilah no, ogyaee n'akyiridie. Na David kɔtenaa ɛserɛ so bepɔw so atenaeɛ hodoɔ no mu. Na ɔtenaa bepɔw bi so Sif serɛ so. Na Saul hwehwɛɛ no da biara, nanso Onyankopɔn amfa no anhyɛ ne nsa. Na David huu sɛ Saul afiri adi rebɛhwehwɛ no ako no. Nso na David wɔ Sif serɛ so wɔ Hores. Ɛna Saul ba Yonatan sɔre kɔɔ David nkyɛn wɔ Hores. Na ɔhyɛɛ ne nsa den Nyankopɔn mu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Nsuro, na m'agya Saul nsa renka wo, na wo na wobedi Israel so hene, na mayɛ w'adi akyire, na m'agya Saul nso nim yei. na wɔn baanu pam Awurade anim. Na David tenaa Hores, na Yonatan kɔɔ ne fie. Ɛna Sififoɔ foro kɔɔ Saul nkyɛn Gibea kɔkaa sɛ, Ɛnyɛ David na ohunta yɛn nkyɛn wɔ atenaeɛ a ɛwɔ Hores, Hakila koko a ɛwɔ ɛsrɛ pata no anaafo fam no soɔ no. Na afei, ɔhene, sane bra sɛdeɛ ɔkra hwehwɛ a ɔrehwehwɛ sɛ obesane no tie nyinaa. Na yɛn deɛ ne sɛ, yɛbɛyi no ahyɛ ɔhene nsa. ɛna Saul kaa sɛ, Awurade nhyira nka mo sɛ moahu me mmɔborɔ. Monkɔ nkɔhwehwɛ mu yie, na monhwɛ nhunu faako a ɔhyɛ ne oniiku a ohunu no hɔ. Na mate sɛ ɔyɛ oditifoɔ sɛ, na monhwɛ nhunu faako a ohuntahunta no nyinaa. Na sɛ ɛyɛ ampa a, monsane mmra me nkyɛn, na me ne mo nkɔ. Na sɛ ɔwɔ asase no so a, mɛtwee mapɛ no Yuda mpempem nyinaa mu. na wɔsɔre dii Saul anim kɔɔ Sif. Na David ne ne nipa no wɔ Mael serɛ so, mpapra a ɛwɔ ɛserɛ pataa no anaafo fam no so. Na Saul ne ne nipa kɔɔ sɛ ɔrekɔhwehwɛ no. Na ɔkɔka kyerɛɛ David. Na osanee ɔbotan no kɔtenaa Mael serɛ so. Na Saul teeɛ no, otii David baa Mael serɛ so. Na Saul nam bepɔw no fa ha. Na David ne ne nipa nso nam bepɔw no fa ha. Na David repɛ ntɛm afiri Saul anim akorɔ no. Saul ne ne nipa no twaa David ne ne nipa no ho hyiae sɛ ɔrekye wɔn. Na ɔbɔfoɔ bi baa Saul nkyɛn bɛkaa sɛ, Ka ho bra, na Filistifoɔ abegu asase no so. enti Saul san firi David akyi kɔkɔhyiaa Filistifoɔ no. Enti wɔfrɛɛ hɔ sɛ, Sela Hamarekot, aseɛ ne ntetimu botan. Na David firi hɔ foro kɔtenaa Engedi bepɔw so atenaeɛ mu.